Hu ye ewo efie nipa ho. Chasemni. Ya bobosun tien. Hwe hu ye ewo efie nipa ho. Hwe hu ye wo fie nipa ho. Diendia me pese minu di sankomo we ne se. Yona. Baba. Ewiase we na yetimu no. Ebinom kwa wo mon koso abrabo mu nyina no. Dodo no a efie nipa nim hu bi. Obi se matena ho ache me yoba abunu. Menya 35 years. Menya 40 years. Menya 20 something years. Mitime nware. Hallelujah. Amen. Osho be ya woka sa aka sa yi a. Bibia bi efa ni padua no kra de. Obosi chese bibia ye adwuma. Osipisi ta very good. Nanso ontime nware. Obeko no. Efie ni paka ho. Hallelujah. Amen. Obi abrante ononso edu breza so owade obi kura timi hia oba no ahase ne na di nkomo ebewi ase no oba woni na ahase di nkomo odoso anigye so onim se bibia ye awie no uhu de beye na enema giagu ubekom no efie ni paka ho. Hallelujah. Amen. Mese hwe hu yi ewo fie ni pa ho. Se e ka se fie ni pa efie ni pa ye obi a oben wo a wonim wabrabom eniema bi kakra timi e ka se obi efie ni pa obi a wo ben wo a wonim wabrabom kakra jeni pa no betima ye ukunu jeni pa no betima ye wo yere sani pa no betima ye o bloody blood. Yes. Unua mu nua so that say so your ba so ye bema unua mu nua sani pa no betima ye wa downfall obetima ye osofo Njango obadi ni. Amen. Obetimi kura ye obi a oni ni wa adwumam eye adwuma baako. We. Efie nipa. Ezanse efie nipa hu ohu. Na ebinu timi ye niam bi ma no burusuo nti. Ye benefo transi din no mo ka kire ye nse. Eya suru nipa wo ben wo eche nsaman. Njango obadi din. Amen. Na omuwie no anom sa aka kasa bi se abua bi beka wo a ntumam efiri wantumam wa wontumam eya bebuo njabraba na aye ebo no se obi kura ebetimi ate ho asem bi ebi kura Kristo adwuma ye Kristo suma ye wo mu Kristo mu adwuma ye se sofo bi ho asem be pia bonten a wo mo ne ne ya asore no wo me de beko ne homfo na wo mu atwa ho ahia. Hallelujah. Amen. Oba warefo bema warefo a omote edan baakum na bribia si wo no montem se bedu abusuafo anim ama atre akokokoko babi bebre a eyo awarefo we hu nipa ida say oba na de beko anase bema na de beko ana akwara wone ne tie de beko. Hallelujah. Amen. Obi a wade agu enema akwada wone ne tie akwara wono akwafa ne free akurase
abetra ne nchen se Mrs. Abanie Mesua Benie mebra Benie me de na betra me nchen betete no amo no so nya ba bi asi abrabom efie won nsem nyina woni beba ho so no na da busu fie eye fie nipa hallelujah Amen. na essence sa abrabom we ekoso bebre ewo nipa bebre abrabom mu ntino ama bebre be erimu nyam kora tofom hwe me so life no so ahwemi ye na tie me ye me se hwo ho ye ewo fie nipa ho obi da fie ase nipa bi na report no abrante ya sa America se baby okokum oponti tuo ekobonu ekobo man ni tuo no na omo ye campaign crack bibi na nsen ya ai ano kote ai edan pampam bi no sniper god bless you obanita ogeji ye ano de hwa akwa ne se ne bosu ha wo se ne tirmu ne bosu ase no tuo no ana president no be twa sika bi eto wo se wa wo be boa me ehu nipa kro bia no ye be mu abaso bode e discount be ma ono anu papa na bia na afọ be fa no ko e ono anu papa yes o ma ye chi ne ban yes o ma ye chi because no adi ewu hallelujah Amen. efie ni ba ebi ye bi nye Boa blausun. enti dia wo fra ne se wo yonko a wone ne nam dia wo fra ne se wo yere ukunu a wone ne ekoban e bia ye careful e ma bebrebe yasie won omukunu na kunkum won wa hwe no yi e ma bebrebe yasie won wono mo yere na kunkum won hallelujah Amen. me se hwe ye ofie ni ba won obi ti akwantuom oba okohia no ho a one ne hya ase se one ne to abrabo so no oba akro nti ene na dwapade nyina jafire ne nsem morning now na efie nipa ebi hu ohu janka excuse din Amen. ntina no Yesu Kristo baaye no o ka asem bi e de kire ye e wo fie nipa ho Mark chapter 6 verse number 4 Mark chapter 6 verse number 4 Evangelist Ojeru na ahwe me no True Faith Church International Kumase Sokobai Wood Village and I'm wo Debia da Ghana time 8 p.m. your live TikTok ayeke Kristo mu fa hodi ensem e de kire otie bi da Ewrade be shout amen yanko Yesu say me kwa sempatin si anchemu enan ojo say na Yesu say won say tia yo Yesu Kristo ka kire wo ma no no ma hia ho ne say ani die ma odifo agi ni kurom ozeri ani die ma odifo agi ni kurom ani die amodifo agi ni kurom ne na busuafo hallelujah amen hwe Yesu Kristo akonu kurom okoye evangelism zora say into okoye no no hia ase say or demonstrating the power of God na what chiakra ma Kristo nyagobon ave okoye a ni kromfo verse kra na wokan eva verse number 4 no you just free wine here can free wine no bra can free wine yeah nko because can free wine ma kwa sempatin si anchemu e baako yes na wo free hokoi was Yesu Kristo free hokoi na wo ba ni kurom Yesu ba ni kurom na suafo ni di na chi ti hayo me se topic matu dey say hwe wo hu yie ewo efie nipa ho efie nipa pa efie nipa no medical kire ma kire o say enye obusuani nko an obi a wo ben wo na onim wa brabo mu kakra obi a wo ben wo na wonim wa hyase wonim wa brabo a wo bo wonim mu kakra ya ye careful jemeso amen so wanya ahweyie now you are doing say obema udwumade bia wudie bia eho anda ho se wo mo ben wo nyina ehunu nte efo mani hwa aso betimi a yeshi hallelujah amen yeto nti
Yesu Kristo ebi to no Sa. Yesu Kristo ebi to no Na ofiri ho koi. enti Yesu Kristo na mo a oye na dwuma sa asampatra dwuma no ebra bi so na ofiri ho se okọ no ankasa ni kurom Na woba ni kurom. oba ni kurom Na nasuafo ni di n'akyi. hallelujah Amen. eka onyankopon dwuma de wo ye na se oba wo kurom ebeye bia anka bone be rewu Boni bi anim. ewiase obo braduru baabi na se wanya biribi na ode ba wunchi na wo kurom ube project bi wa kabone bi wom Boni bi anim. on se enei obi bobra nya baabi gina na wonya sika na okoto asase a onkoto odi kurom adentia adofo no ma menimo ehye life no so bibisa question adentia Fie ni pantia. efie ni pantia hallelujah Amen. ze yawo anwobuo no so tu emma efie nipa wo mu nim wo mu nim ahyase wo mu nim wabrabom wo a wo mu nim wunyina so yo nipa bi wo no ma onkura honhom papa edi se wo no wagina na wagina no se eni Kristo mu yie na onkonkuru tumi nka ho a ombetima ayi wase atwede abre wase Zanete. Omo yada. hallelujah Amen. enti on se obi eye japade bi na so ebi kura nyankopa to ne nsam na okoye japade bi a onkoye no ni kurum Onkoye ni kurum da. akwaji asase o next town sa within circuit mu nyina no onye bibia ho Dabi. o de hu sie because udi agora eni ba betime asori yetia menim sister bi me father kurum abusuafie ana woyera adwen se obehihye edampon no aye store dia hye ombo na hwe ni din ema ni sifie no oduru ba bia de boso no onyare nya hwe Onyare. ade akyen asisi sanawu kuna to atwene so wo life no so na hwe na se abawadwenu se okwakoye abusua fie yie a moni na ho na efa the right channel zora se na ehunu de asasa woye nyeli pa nyina na ye correct Dabi. nyeli pa nyina na ehun papa Nye fie ni pa nyina. hallelujah Amen. yete do achoko Na Yesu ba ni kurom. Yesu Kristo ba onu ankasa ni kurom Na nasuafo ni edi n'akyi. zora se obi hwa ye wonkori kurom Dabi. Wa obi maazo. onkori kurom Dabi. sa wo hu ye a ubekọ kurom akwa abade bia azu nya problem Na problem. jemeso amen Amen. eye ba wonko Dabi. bibi ne besi abusuam a wonko Wonko da. enso won ye wuwu hon ye tete wo ho aduane na adi ye Ona nyini ye. hon na unyine ye hon ye twa ofunuma ada na nko kurom bi yaka bibi a kire no To apano hu aji. hallelujah Amen. atoda eya kokurum na enso enya hwerehwere zora ze ti asem ni yo ase nyansa asem na meka no atoda kokurum na enso enya hwerehwere obi ade bia ni nasi ni kurom pam bia no abrabo montan kwaranim De bia gosi o busuam ni pa bi wo no ma mo no a wonan eye hwerehwere wa busuafie wo no se ho papa ntini mu a otimi wiridi wonyina so de bia no okutia because wono ne ma anye yie ana wo so no aye yie Kristo va bone nche amen bese ma se matu din se hwe ohu yie e wo fie nipa ho fie nipa de oben wo be careful hwe ohu yie ene na nyaka but ye be extra vigilant extra Jesus Kristo eye azabatra adwuma no wo ba ni kurom oba ono ankasa no kurom se obeka onyankopon asempa no oni kurom na suanfo ni dinachi so they say sa oba na o se Abigail o se woni oni kurom okohon ma je se oye on te se bodam ni anya sa asema beto no
Zora se Sa. eti Yesu Kristo ka boni be ne wom Boni bi anim. wakọ ama Onyankopon adom na yekese Ai. ho ne yetete no ho ne yewo no ho no onyini ye enamfo bebre wo ho Ai. it is Onyankopon adom aba no so na wa lefche na wode nkwaje no bi iko no kroma we eye bone Nya boni. enka wo ba bi a waduroi wabobra ebi a watu kwai ana wabobra so da se anu anya sika ana so be ye project e wo krom na wo krom afo anya adwuma ni bia ye amonso sa ko ma no enka bone Nim. na nso so Fie nipa. de firi soro ba ya ebete ba yira huma mama ba yira mom amonti na odwun hu mienu ena wo ko bia krom ahoho na chichiri kuro Za. ti asemni wo krom umpe wotena unya asase sika nya wona beto asase Debi. hoho bi na beba ho Sa. ana nipa kro na okoto asase wo krom no nso no won so unya sika na so ko no krom na wo so akoto asase no asiwo fie Sa. adentia because baby a o kwakoto asase no wo mro mu nim ahase Debi. o mu nim wo bra bo nyina so Munni mu ba bia. ti asemni Sa. o mu nim ahase o mu nim wo bra bo nyina so zora se Sa. enti baby a utia na moko na enipa nim wahase ene wo bra bo bebre no ya ye careful e wo ho Sa. ya ye careful Ah. enti Yesu Kristo ebra wo ko ni kurom no Na suafo ni di. asuafo no so edi na chibi Na homeda duru ya no. homida duri Ofiti ase akye hia dan. ofiti ase kire hia dan mo Na enipa pii a wote ya no ho dwiri won. enti homida duri ya no okọ asori fie Sa. ana okoka Onyankopon asem sede otaye de bia Na nipa pii wote ya no ho dwiri won. enti wo ma no wa so dem ho ni kurom asem na meka no Yesu Kristo kurom asem na meka Sa. enti wo ma na wa so dem ho no wo mu nyina ho dwiri won Na woka se ana woka se ehe na we konya niam yi. hallelujah Amen. Kristo mfa bone nche Amen. me so rofo hwe ho yie e wo fie nipa ho Pa. me evangelist me ti wani mi mentimi ya medical doctor nyina efie nipa Nipa. me na me ka che o hwemani mi efie nipa nti mentima meye medical doctor be bia na adwene no abia koduro ene botan na simani so no efie nipa me na mem Janka Kristo den Amen. obi abeda ne kwawinsani anopa glass kura no ewia glass ekura no anwumra nso ni 360 form aduane kura woni bi efie nipa eni hu bi pedia ya ne de grawa siniyam ana bro no so nsan ebru nyina abrante enu nyamfo a enko betimi abobra beso aba papa eden sawe honhom awura ni mu Kristo va bonenche Amen. o zena say ba life mbeka say me yare yanka mi wo yefunu yade Amen. me die fie nipa de ye me no no yefunu yade true aduane ekom dio o na kom de o ana bagidi ana bagi aduane di bagi aduane o nya hwe bagidi na me papa nso nim wo mo adwene ani di omutumi yo iti me fada no wone ye say wo mo omutiti fi ha no obi ahweye no ankoje omu bi aduane ye ni yesu sa yenim hwe timia bonse ekomunti na nwanwa ne na danchem saa ne nam danchem saa na aduane no efremia be shahadin di emu obi ahu ne ya sansu aka ho se ni nyina ne ye poison huhumu yade hallelujah Amen. nti eduru ba bi aduane ne tom yam se kinkirei na agi hini pe eba nopa no nsia abro so kura 6:30 esese miyam ehya asese yam ya na mi bufa so me chen obi a
ne bosomia oba na ne bosomia duru so eni dane yam timi yam ye bufa so saa ekawu amanwu edinya Kristo adom ena dom me ena me bewura no kwari gidi asori mu ema honkonkoro efa difo so ya kwankere ma me ho to me a kempa bokura nkam timi nya bibio she wodi nyama di agora ene ma be hawo Jean-Christ Kristo dey amen itina da bia me ba life na me tu adofro fo se kan wa kuma se ubekọ gidi kokwa asori a me koi bia sister brother entwentwen so be jinsuo ma subo na de efie nipa nti de yedua tia wa brabo a etetew na ejije wo no Kristo di tumi ayi afiri ho Kristo nyi free Satan sem da amen efie nipa nti ye de dwomo honhom ama wobi adane medas ene dade kukum cause wo mutrase hunu se a oba semasi de se dachi bia no se jani se ya no de se ya tena obetuma nya onumunyamfo bi amana be ware no abusuafie kuro bedwire gu asine foforo ne nti onumunyam beba abrabonum ene abusuafo ntem ebewi ase na ono ankasa ne nana ede tete ahwene amana so onfa ngu na hyen ese eviani ba de oben wo so wanye careful na wamu ani anna ho a asem timi fo wase do obeje tete ahwene agu na hyen me nana na de ache me de de ne to me ene de ma me ayi bronya da no de ma me birthday da ene wo de ma me wo de bibia wuram ebi ye chei ebi ye watch hallelujah amen obu akro didi wie na wo abeje de akadi maza Kristo adom bi na aso yanzu o akurase adidi we didi wie no akwaje no adi we adidi de no aje no adi na we adidi de baye fa God bless you hallelujah amen enti maza maduni se hwehunye ewo efie nipa ho hwehunye ewo fie nipa ho me serious o banya examiti woni miza no me serious ndi mo nchanse ye ke Kristo enkwajesem e de akere no na ye bie wani ewo huhum niema bi ho se de be ya won kwanna kakra aka wasase wesu a woni Kristo ennam no watimi ni Kristo anante akosi awieye na daakye wanfansa anhwe okoko anti nisuo Jean-Christ Kristo den da amen the Mark chapter 6 verse 1 yango Mark asempatin si anchemu emienu ozai na homeda duru ye no homeda duru ye no ofiti ase akire hia ofiti ase akire wo hia dem na nipa pia wote ye no dwiri won nipa pia wote ye no ehu dwiri won na woka se ana woka se ehe na we konya niema yi ehe fa na we konya sa eniema yi nyanza ben ana wodi amanu yi ka ho ni ye o se ehe fa na oye de yi ehe fa na okonya niema yi hallelujah amen wote we de omisuma no ehe fa na okonya enioma eniema bay oye preacher oye man of God oye son of God so that's here was I a prophet na eniema no me show na je say wo mamu adom no a na ekura Kristo no wo mamu eti wo mu pie wo man no ono be he fa na owura yi ekonya niema ha nyansa ben odi amanu yi na sa ho de ni odi ne nsa yoyi ase ne sei sa nioma ya odi ne nsa yoyi ase ne sei tie ase ne sei ho de ne ewi ase ne sei all because of say omotra say eyanwinwio ene kasa ekoye jejeje wo kuro nim na nye wei na nye ni papa ni asemasi ni nti shanim die we no ukonya fire ye ni ba bia wo fire hallelujah amen yawai obitimi kwakonya yade bi young girl bi ohun ne ho fe papa na woni nwoma nso ana wo free na wo fo nchei
ebetena mami nuafo di benchai se ekurase tena ene suku kwa no de emwa fi se abofra ni nimwoma enti me mana betena mo nchai na wato no suku so na enwuma sua na wonim no daache me bai atimanya be papa gina enti ni sika obeyusuo ene na duane die ne ho nyama nyina meto je se o metena mo nchai na krom suku de eye chen far advanced than ekurase de esan se wo mo a abofra no betena mo nchai ebi kura huhumfi na awomone te won mu nchenti omuhunu akura no edaachi abaya kama ana omode etwere yade efa aduanim ebra akura no efri suku mu aba wapon awia school time opon bae no ne kra dawo ana omode etwere yade efa enwo aduanim abofra no oba a wo fi school maba onim ngoma bone omode enwo aduane na omode etwere yade no fam ana akro fi school maba ekomode no na wodie de aduane no to ne yemo pe ena yare ne hyase se eyi ne ho adi e wa akwada ne so yade na tena Qur'an so atena ne so ama sabra me no kasai yade no asa Qur'an ne munyam baby asase okosuku koduru no etime nwie sa zora se amana adwana basa ayeri jimi enei obese 30 years so yade na tena ne so no na afi na no wo JHS 2 ekwotere ene wo onya 30 years Mese, se wan hweye e wo fie nipa ho a, fie nipa nti on sabet mesi fom. Hwemanim yi. Hallelujah. Amen. Ya yi obi adi afra dwumam. Enye obi a o, anti woto wana na manager no e de resolution letter bre o say mapam afri adwumam o. Enipa bi na koka ho nsem. Hallelujah. Amen. Oba prophetess Esther or say because they knew gifting was sent by ascend yaba obelita. I will say God will punish some people in Jesus' name. Amen. God bless you, prophetess Chris Ishao. May I say just a minute. Nobody fit yani ko yinadi. Anybody na come tip off. Sir. Obi timi hwe wonyina so ene baabi a wokọ no odi ontetetete no odi enungwase ato so eye den na obi a wo promise so obamu adwuma woni na di nkoma ye bibia wie na fe de okọ ye de ontene nka biem no odi adwuma na koma nkrofo foforo eye obi na akeka nsem ya sel de wo umane hunu wonchuo mu no wono ana de obekọ obeton obegu enu ase Ezi Yesu Kristo kwa ni kuro mu no awone ni a na ewo ne mu a enka okofo onyankopon tumi so ama wona e wo no so nya wogie ewo onyankopon asemu no omo se wezu ase ne sei enye duadwonfo no tio wase enye duadwonfo no Mary aba no ye ka se duadwonfo a common carpenter ni common carpenter ahoye nti ene oni de pa bi hia na se wanye careful a ahoye nti obegu enu ase obetire wase we me na meto aduane mani die o nipa domu na nipa atwashi a baabi a wokra no waduro no ho no obegu enu ase o me nipa hunu wahyase ene wawieye ene baabi a wabedu we me na meto aduane mani die o we me na yese ma no we say na no oti o we and so what obi timi hia obi na baabi nipa wo afi no obetire nipa nase ebi na to eye Yesu Kristo no na ya na ewure fi say the moment a nipa domu anase baabi a nipa twahia no wo be hia ase akire obi ase no
na ugu nipa kura anim ase na wo de nanum onyam ba fom yes na wo de nanum onyam ba fom ene sana bebrete hallelujah amen ede me nya hu se sana wote a afei memmen wo bio na mahwe ma akwa yi because sebane sa ema eka bibiri kirew pa se sanipa no onyawo a obetimi asopaw akire anumunyamfo bi ana wo ma respectew ni pass mesimi na me ni sei ni pass mesimi na me yese ni pass mesimi na me yese na me so no yese na me so no yese ni nyina no e ba ne sa esei anumunyam bi ani nyina so opa bi efie ni panye hwe ho yi hallelujah amen yango enye duadwomfo no ni Maria ba ni Yakubu ni Joseph Judah eni Simon nuanom ni enye ni nuama na wo ye nchen ha na wo ye suntudua ma wo oso here be wo ye suntudua ma hallelujah amen kasa omanfo no a eye ni kromfo no ka kire no ha Christ because we can edi bu na bam Jamiga oti ase omu kan di bu na bam o hweme wan kasa gitum se obi timi ba won nchen be kakasa bi na atu sunsum so onti ase se otimi kan Yankopɔ asem zora se onti ase se otimi preachi onti ase se wo bia wanya adwuma papa bi a wo ye why se abrantie wei onu nesese nya adwuma wei adentin watu kwai adentina we watima ware nipa asmasi adentina we daka mu adentina we na kwa bia ma no na we de woni zave sao efie nipa na yesa ne man efie nipa wa wo hwɛ me wutibi obitimi kɔ ka asɛm bi asɛm wa wo kan wote a wutimi trase di timi dwene ho bia 3 days wo dwene ho ana wankasa mu no onte ase Shadu wa nyina ya hoya o ahoya ne kotwe sa ne ma ne ba because ahoya ni mu a obi ikoso a emfa ho wodwene wode ye ho eri gwa say how it wo mu a omni Yesu Kristo hia woni kurom no anu om say na nye carpenter ni banini Maria woten kwanse ha ne kunu kobo edan so anu odidi a kire sisa nuama no ewo soro no ne hontoma agontomago Jacob ne Joseph onum ni Joseph munum nyina no enye omu nua ba mani na enye ni nua ma no wo ye nche ha enye omu nua ma na tiritia ye fie wo mokura so omu ni bi no no nko ane adum le frɛn na wo ye osuntudua ma no eto omu hyase se omu kan nsɛm a ebebu Yesu Kristo abam ana Yesu say won say et Yesu Kristo hu omu di no ka kye won say anidie mu odifo agini kurom ne na busuafo wo mu a wo mu nim wase ene begu anim ase ni fie wo mu a enim wontwom ene do beba fom be evangelism ti we senya me yere ene ni me personal life wa me ni we share life no uni me personal life da onim ba bia uni mabrabo Awurade man para se yebo bebo brabone ewo akiri empare but me personal life you don't know but the only man say me bad life what this man of God always preach the gospel to us sir Jami go to dia say edura na dwene se mada so dia say me hwa nkromo a me yiri nkwa nanim sir nokura ba dia se mini se me hwa nkromo a me yiri nanim o hwa me bajo bebre bia wonu kru ana woda najo a woyi mframa bone a wonko na anim bon ma ono so odwonso kete so papa panimu ba bia wanyina durei ono so de bia ne mpafo bed wetter e friend say bed wetter de bia ne mpafo nti de bia na homa no obonse ne bomo senso se wo yire dwonso a eye wo ne wo yire nko ananim za ukuru dwonso a eye mo nko amasem ti asemni se ba ko amfam pia bonte a abere so obi bete na obi behu
Hallelujah. Amen. Me say hwe ho ye e wo fie nipa ho. So obi ba je nu nguase a e fie nipa ka ho. Fie nipa ka ho. Fie nipa ka ho. Jeme evangelist me na mo za no. Me wo me za no. Me agafo Yona. Hi. Me ni doubt se wo no. So wa mu ani ana ho. Na wan hwe ho ye. Na wa dwen se bibia mu no. Obema nipa huru move ene niema bi ene wa brabo de wo ye ene ade a de wota wo na kumam na ye ne ya se wa pagya duru ba bi no obebre wase uja groko bi betime kun ato atwene just simple as that. Yeah. Obekun kwa. Hallelujah. Amen. Jeje ro choko Makwa sempati senchemu enum. Na wantumi anya hodenie bia wo ho. Tio was because of the omuye yenti Yesu Kristo anya hoden huma hoden anya hodenie bia anya huma hodenie bia ho je ayarefo kakra bia wode ne nsa gu ono akasa ne kromu etiene wukọ dodo na kromu a atete apansa because oyi wanim se ukoye biri papa bi wo kromu pe na ani nyina ba ho ani nyina ba ho obi ono wo sika pa wabobra esese nke bi kura nka ni mpagya ne nkoso kura no odi nani kire ni krom ema ni krom kura develop but kuro no emu nipa bi ani nipa bi omunim no etimi sori tia no Jean-Christ Christodin. Amen. Ejorofo me bobo nsam no so kakra wo de wa fa kwa dwindwim na asema make evangelist me boa to me boa mame Yesu Kristo no amu ebidie no so odifo nie no munyam e woni kurum eti wo kwa asafo mu anya nyankopɔ adwuma kora ye wo kwa asafo bi mu a ye vanya wiu o hwem wo nyankopɔ adwuma ni a wo ti asafo bi ye vanya wiu wasafo preach kura man preach bi za because ye mu adom no a ewu mu no se ye biribi nyame asem ana Kristo asem ye man ka bi da. Hallelujah. Amen. Enzo se obomodena kwasafo nsra wo ba bi se kinkire ya yaso so yaso so hypo ma kwachiri zora se wo asafo mu a adonto onya bi nto osuani ozero ye fro say osuani yo na ba bi owo no ye fa no nya we ana mebwa ye du ye bibi obekọ no he kona ho enso nyankopɔ ama na doma kyɛde kɛse pa enso oba hai oba ye nchen and what TV so on kwa de wa lucky is what TV so ana mebwa nti wo mu a wo mu fa anya hwe no wo mu a afi no wo se ahwerade hallelujah amen sa na ye nyina na yetete zora se baby won ma ko wura ebe din se obetimi apagya because ye mu adom no a ewu mu no Enso seni pa no ko baabi a wo power onyankopon de amano a ene se de osi e demonstrate God's work a otum se onye team ketwa hallelujah amen etina me no my madwen say evangelism no 24/7 no mintum da no ko we na Kristo bu din kire Efrem so da say we na Yesu Kristo bu din de friend the man no me femani ntu ni paso me mindset na dem tirim no e different e ba life wa de Kristo hwe e wo ma akwam ne se menka nanum asem Jimmy so amen. Amen. Preach we are me forget about I saw them. Obi adwumani te asori fie sabakani osori anu ote wo no hwe say asofo mani preaching. Ye man wa no ote wo no omuna no onwinwi. No ototo ne nsa. Abonten wo ho ye de. Ye say de bia 24/7 a ye gina life su no obi betuma be gime fu afrim zam. Me nyanya me data me ngoy. Me preach 30 hours ekura. Me preach. Emma will be in Kawadma Chadi and share. If you the betimi
ayi ye nyema bi bu okura preaching kura be ma okura obi tenchen a wose mamon fama no mamon fama no ubetima hia obuafo bi ya sa nipa no ono akasa rudi ho se nipa so masi me ya de we manu a ebeboa me ono so beboa no menye nhira wom obi betimi ase wa kire nipa koro. Don't help this boy, don't help this woman, don't help this girl. Where you kwadwofo enso nya one nete wona nete no hu ayo so where kwadwora na so nya kwadworo nete anyo nete na so benye nipa bi a omo ba won betimi asewo won be sewa aton bone kwan so agu anu ase bero ne safo nyina be hia be sa asere oni safo ne be hia asere akwaba enso no ono ana eyew efie dipa no ono ana eye ono ana ebo nhira tuguo ono ana asori atia onkoso ono ana asori atia omoa. Hallelujah. Amen. Entimedie ya wonchen se ya me wohunu onyankopon atirimpo a wode maw ene woje a wode ba wiase ene anoma yetu a ebeboa me yetimi ni Kristo anante akosi awieye itina ma sematu ni se hwehuye ewo fie nipa ho huye a wo hwe no o hwe se emfa efie nipa so emma unhira bi enkobon obi timi ko bia adwuma bi na efie odi ahye fie nipa nsa na efie nipa collapse adwuma ni nyina o na sem sisa de mi discount kura enko ba bia o me bra de mi discount kura enko ba bia. Hallelujah. Obi timi discount ko mu obi so nkoto asase na akoto nchoma asase ama no akotwitwa kwawe so efie bi obi asi no wo baby land ya daso wo twitwa wo pictures they ascend nipa no e wa brochire was efie no mesia dure o beba no efie no yakwa wa asefa asemfa ti asemni. Hallelujah. Amen. Hwe efie nipa betima ya nipa papa ma wo ebi so betima ya bone ama wo eti sa omo ani da ona ya hwe yi a onyankopon no ade ne tumi be kan ho ama dwumadie bi awudie bia na awie peyo dikrizo gazai verse number 5 na wantumi anya hoodenie bia wo ho enti enam nsem a ni kromafo eka ede to ni so nti wantumi anya de bai wantumi anya hoodenie bia wo ho. Hallelujah. Amen. Dia yarefo kakra bi no de nsa gu won so no ayarefo kakra bi no osa wo yade na pu a otuti ne ye o magu Kristo enu ase won dia wanye ni na ye no wanwa wona wa he wase wonu mu gia wanye ni enti ye no wanwa ye Kristo wanwa mikrofo mu pa mu ni ha ni yetete me ne ye wo me ya me mu ana bomanyini ite se ekwan bia bie dia mame nese me ba be ye bribi kura wa ha ama me nso mikromafo anya oje a mo anye ani nti Bible say eye Kristo nwanwa ye monwa nti eduru ba bia na busuafo beta ba bi ehwehwe no no ka kire mu pray say omunya mabusuafo na ni magya no me mame ne papa ene wo mu a etie onyankopɔ asem na wo mu diso de ano Yesu Kristo de adwene bi henitirim nti atoda se busuani bi anaso obi a wo ben wo se fie nipa oye jejefo a enkoso nkase Kristo asem nti wona na bekoso amenge together oye sa wo wankasa bebra obeba fom ye de honhoma de to honhoma de ho Ishanko Yesu Kristo de amen oye me sofu nti chenchina anje se menene nante saa oye me brad chenchina anje se menene nante saa no obrawo nipa na onene namui ono a na egu enu ase nipa ne namui wawade ono a na ebotuguo nipa ne namu ono a na ma wunya adwuma nyo nipa ne namu ono a na keka won nsem basa waye ubete ye assessment se ubekom na wonu mom ana de wonam. God bless you. Onu mom no de wonam abrante bia na me ne nam those days achepa Kristo adwum ogodim kwasasem bia na ode median be bata ho ntina ma
Ebinom bɔ me din bɔne. Me so menya basa. Zora say, e ma se minimu ye. Menya basa kora. Me yiri ne breki me virgin. Me ware in holy 30 years. Ana menya o mabra bom ansa na me wade. Te me yiri ne breki me. Eso abrantie kodin kwasasem bia na o mabobodin o bodin no a no de mabefra. Avena me din sei. Aye. Tene banifo no hia etranse ya na me ka chom se owura no woni adwensa kira de wo ye ne niam me minim ho hwe be bia mete ne be bia wotimu wa ntimi ya metras na mu se mantwe mu a obepe dia yi na metwe me ho. Hallelujah. Amen. Metwe me hu mentim ba bi to ba bi enti wo manye ne Yesu Kristo se yare bai eye ne nwanwa wo chinji nkura ni nyina si hia nti Yesu Kristo eja wo machiridie ana ode asempa no ko ba bia omo beje asem na atum eno omo anante aye Kristo adwuma orofo se ba asem atudi se hwe hu yie e wo fie nipa ho o danfo nyina betima ye fie nipa obitimi koyi sika wo bank na ode aba fie ana project bi sika bia pie na ye woni beti se akronfo akoto ahye no so kikiri hwana ma tepof Jolly ni kodi nkomo no yes do kodi nkomo tire no o achina Kristo ya matam say mekwa akoye yi bi transaction bi no ma tepof papa na akronfo abihia. God bless you wifey na pop to say God bless you. Me da say e che no watu mienu na ama me ayi no TikTok che no ache me mienu. God bless you Linda. If you ba omuhu ebi ye ebi nye de se ohunu se de obe ono wonye correct ya ensoso no so o de ne nya ka bet o personal life ni woni ma bi de fasie sa me sa na mete me mahunu se de nipa tie me ade sa no me ye ma ade a I don't talk too much sa me kama se ma kire wan medical so ahwe ehunu se wo ye genuine you mwanza. Amen. Bi nwa me ni wadi go so nipa nye me me to no ma ha me ho ma nipa bebre be nipa bebre ma me sesi fom dia de samra no se me no nante a be careful rough cause if you nipa wa moawa amu abrabo anya nkoso a obeboa mu abrabo asai. Amen. Amen. Efie nipa enwa asem na yeka 2 Samuel chapter 15 verse number 31. Owura bi na yefra na Ahitofel na oye David yonko kese a wone ne konna ekra na ikuwi ase a Ahitofel otu David fo na nafutuo etese de onyankopon difo bi na ehye nkom na ekowi ase a na Ahitofel adane nachi akire David na odinani akire befufuro sere be ya David beto esemu ama ni nyira so asai yango 2 Samuel chapter 15 verse number 31. What say? Na obi ka kire David say obi ko ka kire David say Ahitofel fra wona wone Absalom apam no mu. Hey! Abranti Ahitofel memene ne kona kra na mahinie so ekukuru wi ase wo pam yakum ya se me ne memranti ani nyina no wo Ahitofel wo ka ho wo bom chidom ene ye koba or therefore yemfa ha David yemfa ha yenye sei sorry ase afraid ye ko wi ase a Ahitofel afri David nchai kwa Absalom nchai eti tip off eno obi be ma David and was say na obi ka tie David say obi be bo David amane say Ahitofel fra wona Ahitofel akwa fra womo a woni Absalom apam no woni Absalom e wo link nim na David ka say me say ya muani na wo obetimi na obi adi nkomo wo ha e kina no osa nipa kro na ne di nkomo na oso ne obi di nkomo ndi nkomo na e ko so no se o kasa emu no wa hwe yi a
na akoduru another realm foforo the person ye we na ne din komo wono so kope no abo asmesi amane na no kra asem ni asmesi din komo kra no wo so be yese ye se ni pakro no ko din komo kire no se won pe wasem a no aye ho adwumatia ohunhum di ade kro no be hwekwa ahwa e mada ifie ni pa hallelujah amen enti eye Ahitofel na oye David yonko a oye no futufo ade nyina mu zora se na efutuo bia eye Ahitofel erebama David bia no na boa David na brabo both spiritual and physical obia hu de eye ana Ahitofel adwene sesaye ana okoka eye team fufuro dina de bia na me Jordan me ka se yemfa ya ni ntu nipa bebre so Obakuya, God bless you. You feel any other way. And two nipa bebre so nipa boshe. What life no na hwem ya susufa ya adwuma. Pacho evangelist na make as a human me. Nipa boshe susufa ho to so. Because nipa bibia timi sesa. Obi betima hye obonne aka ewiase nsem papa nyina de akyerew ama wani age ekina obesa pepa na mse de enyo ne ka asasem. Ite me nam wo sa no me nipa boshe I don't rely on those promises. Yes. Me fame ho nto so ebemu a fine amemu a metimba bi kom. Hallelujah. Amen. Obia wodi nipa boshe ebo ne bra bia ohihim te se ensu a me pacho yede diehuo asiso. So that say diehuo a egu adem ne yede asi ensuo so ana akodo a enam ensuo so na yesi na yesi emfa nipa boshe nye bribi. Hallelujah. Amen. Na mo de ane so bekọ so abompaye. Se nipa ni timidi ne bo hye so a fine. Wani su a fabuta bi si wani so na wa konkoden se wa betimi aye bribi ama won so ba bia opese wudu no waduro. Emfa nipa bo hye nye bribi. Jesus Christ oka nyankopɔ asem kwa kan wazem se eno men kan de ode ne ho tu nipa so. Nipa bo hye enti. Ahye obo meto ka ama meta asase ama meye we ama meye se midu betu kwa bra to wadwunim badwuma wo ye no agya de to wadwim ore mo ni na o yen yahuru bi ate ama yaso we nyina abu wan wi abeka se bia obi na na bia mi se huhum bi na tachiri nya huhum ye nipa subai se nipa obeboa ommo wa wan kaza mo se nipa we wotime moa nipa suba nya huhum bia na tachiri I was told that I said there's a promise and faith near the other. We bo on man suba nye no frem no de nam to wotime moa wo da ye ni subai zora se ye ni subai ontime moa but obeka na no e de woni safo ni bi kokohia no hihye obo na mamu ankaka se ye promise and faith huhum bi na di wachie you know na wankasa ye bribi to bibi ho anamo na wo hunu ni sana ya ne sa ebeboa ama won so dachi wani mu hu ase na do wani kwato so na adekoro na anye ya no akoma ye oya na asa ni pakro ho ta ahye omu na no kra se ekum okra na ese wakoma na manfa me wanto so perifo kra ka so do ano do wira ka se ngo obehye owiase bo nyina bi but won timi fofele ni pesubai Jesus Christ dey. Amen. E dey Ahitofel dey to asobra ebre ni na watch na to. Na David ka say. Na David ka say. Awurade. Mesrew. Ma Ahitofel agina tuo na ne nkwase asem. Ma Ahitofel agina tuo nya de be. Na ne nkwase asem. Adenti na David ko bo sampai. Yemu se ho adofo no me se hwe ho yi wo fie nipa ho. Yemu se adenti na David e ko bo sampai ni kiro Nyankopon. Efri se na Ahitofel enim David ni weak points. Enim ni nyina so onim ni bibia one na nam ebe no boze kyerem yanko nam kyiro subai
ana meboa Sanity. Ahitofel ni David nam eti woni ni bibia woni bra David deda woni bra wa de sɔre woni bra wo ye mre woni bra wo nye mre ana asɛm bia Ahitofel kan bia nso no yehie Israel mu asɛm bi obebia na no aka bia no tumi de akira asɛm bi obeka bia ye adwuma Bible na futuo to say de obi ko busa de nyanko yes osindifo osindifo kan sɛm bi abam so that's it me sa chede no awurade achemi bi se me no di nkomo na me tuufo na me nsɛm bi kyerɛw na udi agora esi ana me tuufo na wo de ye adwuma ukohunu sɛde ye me ka kyerɛ wo na ya kyɛde enye nipa nyina na wo bi so that's it ere me du ba bi na se me tu nipa bi fo no wamfa nya adwuma me hwɛ ni sia na wo sɛ wo ɔsɛ ye di wanim ɔsɛ ye edi wanim obia no wono ma yen oba ye life mu a one ye nante ye a ye tu nufu a otie ye a na brabo anye ye da bia brabo ye bare ye ka kirew na wantie na wa wokɔ na kobu nkwase asɛm sɛ akwara nyo na betiro bibia a wo sɛ ye na oto ensɛm no to twene na wokɔ a bo nso akɔhwia menem Yo ma bebrebe won mo ntie omukunu no afutuo yo mema bebrebe won mo ntie omoyire no afutuo wo ya sa onko anim hallelujah amen enti Ahitofel ewuru se enoma timi sesa obetime nya sika gunu botom ono kura no di David achi ache David nya de papa bi aman do be san free David achi na wakwa kodi eye Absalom achi ani anya hwe kura no obetime nya biribi papa bi ede afri Absalom nchai ede sa na ekoso obetime di sika to obi zora se obetime di sika eto obi lazena me ka kire sister bi say me yem first kan to me o me untim first kan to me da me ka kire ni brain wo ya de na nya I will tell you the truth maka kire wo ya de na nya me wum sa no kwa me meka kire I will tell you the truth simple me ka kire ni brain am say untim first kan to me o nyo na asoma me nyo na afre me e wo nyankopɔ adwumam enti wo ya de na nya I have to tell you me tell say wo mo a wo mu hunu sika ni a na omo no kure nyina asan firi o manum no me I'm not like that the meka no kura kire wo 2 Corinthians 11:10 yes Kristo no kura o manum yi was it Yesu Kristo no kura wo manum yi obi antimi mbu ama no hallelujah amen bebre azabaka bo bebre wo manu akeka tum sika kakra obenya ne niam kakra obenya firi obi nchenti obi sey a onka no kura nsem na ngire ba kro Yeremia so me akrama mu ntimi mu bom enemy ka say ni ba kro no isi wona me nye fan biem wa block me so I don't mind God you na hwe me so that say nyankopɔ adwuma no ofre no ofre de bote na wa frɛ wo mu de asie de so no wono ana beto aso amaye eto wa life no so a emfa ni pa bo hye nya bribi na hwe hu ye ofie ni pa ho so wan hwe ye na de nema di agoro a efie ni panti wa bra botimi sei hallelujah amen yete do choko verse number 32 na David duru atifi de osori nyankopon no eti David duru atifi ba bia wo sori nyankopon no hwe Akini Hosea babeshia no wasunsuan ntade na wode dote agu na tifi ana wode dote agu na tifi na David ka kire no ana David ka kire no se wone me sene kwa se wone me abom kwa wo be ya de so ama me na se wo sini ko kuro ni mu na wo ka kire Absalom se wo hene meye wakoa se de akane no meye wagya koa no de a na afei die meye wakwa mpa wo bema Ahitofel agina tu ayo kwama me na asofo Sadok ne Abiata enni wo nkyɛn ɛhɔ ana enti asɛm biara a wo bɛtena ahemfie no ka kire asofo Sadok ne Abiata hwɛ wɔnoma baanu no Sadok ba Ahimaas ene Abiata ba Jonathan hallelujah amen Ebrem ntimi twitwa so Obaya God bless you
Kristo adom ye ho ye ebra David ehunu se ne yonko brebo a oni ne bokosu atafre akodi ne tamfo achi na ebetimi ama ono no nyina so asɛe no okobɔ mpa akire onyankopɔ sɛ ɔma afutu a ɛyɛ mafi ɛka ne sɛ ayitofe ɛrebɛma ɛyɛ hwan Absalom ɔma no nyankwasase because sɛ wa amana nyankwasase ma anamotuo bɔ ne bi a Absalom betu atia David bia bɛyɛ adwuma ko David ehunu de Ahitofe otumi yo Diasemi ameti na himfie no. Diasemi amobeti no ho no. Abieta ba Jonathan ewo mo nchen ho no. Abieta ba Jonathan wo ho nguan de. Na wonso na momma asem no emfiri emra me nchen. Hallelujah. Amen. Enti nkomo bia eye Ahitofe ene odefo ebetena se aka bia bom hupo bia no. Momma so nte. Sa momfa bieta so. Hallelujah. Amen. Enti David ekobom mpa ye sire onyankopon se ejiratu bia Ahitofe etu bia no efa no hu bia no Ewurade nse na ma no obobɔ mpa ya ne mu ɔden because babia na duru na nya nkwadasɛm ti agulu betwa nti orofo misi fie nipa ye careful ubo no akotan ba bi fofra ɛho no akotu namfo ho no akotu namfo ana chokrododo obensem no obensem ana mewade ana me kura mi firi ha ana me sere ha ana me fa ha ana me yese ana sese kura no we na me yo ana ho anwan ubo se wa mani pa nyina hu ni ntwo akwa ba to ke kanzam za yo ne babu ono oba wonche ya no obehwe wu nsem se da ba ya obetimi da kogu wani mase. I'm telling you the secret today. Yo ne babu ono oba wonche ya eye o life ena obehwe obebise bisa onsem oberedi wo lifestyle serbe yo benya bi diako se on akwekura se wonam ho nyina kura se tu no kwa asome se kura se tu no kwa efie nipa ebiye ebinye dia ye careful le bede no onu se we nye eronusu ena omo bai ena ebekire. Hallelujah. Amen. Kristo asem se anhwe hu ye ewo fie nipa ho eti na no obeka asem bi erekire Luke chapter 22 verse number 48. Hwasem bi o ma me. Luke chapter 13:18 kura. Luke no. John 13:18. John 13:18. Afeno a join me a Salvation Hour Jumedie and Aguso Wuti and Evangelist Ojerani True Faith Church International Kumasi Sokoma Woodbridge and our team in K. Debia da Ghana time 8 p.m. your life in the show. Me check you so asem. Kristo ya domoa. Wachina enumere. Wachina enumere. Benada enumere biano. Ebo enumere 7 Shiamo Ghana Mind TV. Shiame ewo Ghana Mind TV so. Na yemfa onyankopon asem no samfa o. Emfa embro. Radin Shaso Bisham. Yango. Yohana sempeti du nsia nchemu edu nwotwe. John 13:18. Nchemu edu nwotwe. Enye mu nyina ho asem na meka. Eti Yesu Kristo ene asuafo ni hia no. Esan de okohunu na busuam. Ene de nipa bi ya kire ni nti no. Obefri atafo asase so akon okasem ri kire asuafo no. Wose nye mu nyina. Mo ho asem na meka. Ana meka. Na me de. Na me de. Menim wona mayi won. Menim won mo a mayi wonom. Na eye na tresem no aba mu se. Na eye na tresem na ba mu se. De wodi me pa no. De wodi me pa no. Anu wamma ne 19 so ati. Anu ayere be. Wamma ne 19 so ati. Hallelujah. Amen. Ojeni. Baba. Yase. Se wo bi a wato aduane ame na di pen. Na wono na so de atia wo. Na ono no egu enum ase desew. Ese wa brabo. Obi a wato aduane ame na di pen. Obi a wato mpabo ama na hyepe. Obi a na mosto ana wono na bedrum bebensuo bi. Obi okura no ana wodi bebete. Zora se na wanhia se ni pakura. Eka ebia ka na brabo nyina tete pansamai. Na wo hwem a wodi abo nipa no na ebeduru baabi na sa nipa wei abeye dua tenten abesene wo no ubo oni anda wusu. Evie ni ba
Jages kusodenda. Amen. Kawo be mo say. Na eyo e na twerɛsɛm no aba mu sɛ. Twerɛsɛm na ba mu sɛ. Je odi me pan no. Je odi me pan no. Anu wama ne 19. Anu wama ne 19 so atia me. Afi me sem ansa na ba. Je woni ne da hostel no. Anu bokro no hye wo. Je woni ne da hostel no. Wona sorry tia wo. Fam. Joni ne wa adwuma mu no. Woni ne tua no mo bi tia wo. Kananka wo be ye onyankopon nipa kese pa o. Nanso efie ni panti. Enne nam street ne so. Ana otwi adonko ka. Ana oyi nsa efri ka kesiem. Hallelujah. Amen. Was it the only area bay? Yeah, odi me pan no. Odi me pan no bie no. Hallelujah. Amen. The odi me pan no bie. Man 19 so. Yeah, me catch and say, Uncle aduane wo street ni so on fa mere me no. Wono na bonsam fa no so se me nyina so. Amen ne. Me shimu obi nshibi. Dia me ka se onsi me niema mfama me na dia me ho mfame no se huhumati no munye ono no nti enenne yade edemato dem wiase ya eti no obi bo odwom evieni baza waza evieni baza waza wade oyade ebesi apampanso Apampanso obane dawura mo bi atobi o e bane zade ane e wo brepa o e vieni baze wa sao sao e vieni baze wa mesi sao obese wa kire e vieni pa bi twentwem aso onu amudie wonye wura fi sa adwom bi kai bi adofo hallelujah amen se vieni pa se wa Enes, enye nkwada asem. Ifie ni ba sewa. Ai, oba bis. Yeah. Ai, oba oso oba bought se dokun and dokun no so ntel dokun no. Da go si dwa so. Ai, ntel dokun di obi ape. Ti ya si obi do wesro. Hallelujah. Amen. Ifie ni ba sewa sao. Tetrene. Evieni baze wazao. Obeso se dokuna kwesi dwaso. Abahu dawura mo bi atobi o. Obeto ato hu meko. Edia kofie. To hu kobi. Kobi. Ya ko tu jam. Vieni ba. Sorry dia wa. Oguo ni mase ya onwe hu. Na wo mehwe. Asmesi na mehwe. Sister me say. Me say na no eyi na se. Ukurani wa hwe nanim ana ese nanim nyina totom ana bra wa hwe sisa hwe pao neti wo bia wukuna wu pa na wani ase kapezi o yakura me se wono kura no o ya ni kunu wu no kura woni hu bi me kura me tete yakura yese ya ne wo yese woni wo fa ben wo fa ben de wo te school mu side wono yese woni twembra na no ayi be ma kura wu yi ayi be ma kura yes last week bia no ni ginanya enya yi ewiase pa wo enipa bi pa wo nia wose wo no aduane koma be ma no hallelujah amen yes obia ni kuru da mpamu a ono no te ayi paso a ono awuraho a wo die kura ni so ema a wo dwene de one nkura ne bi mu no onso obi atwashi a omodese no ifie ni ba ze wazao ifie ni ba ze waza obezo gozi dwazo a dwazo asmo be kan fa ho nya no ye da adwum no mo nsem ne bi no oso obeso abot se dokon akosi dwom aton na ensem be kan fa ho no wonya ho anu ye da ye de no ho ni gwase ne ho ntanso asoa odofo amene wahia evangelist hwe ho ye
wo fie nipa ho fie nipa obetima yo adamfo ebetima yo kunu ebetima yo yere ebetima yo sofo amperifo kai wo sese bomochichie efri nsuase beka se dencheme wu a yanyina chinyi eti de oben wo ne ka asem kire obi obegye wadie de oben wo na se ye information bi afri wo hono a wono ho ne yebekọ de oben wo no ya careful nka se no obi anyeka na emom no se wo mo ni da ho a Onyankopon de honhom boaw amadwumadie bi a wudi bia eye nkoso obi amọ branye ye nyina eye fie nipa e don za ma de se de bia no obi a bi adwuma on beso de manini be wuram o ma manini memu da hwe no huni ntwom na ga che busuafo zora se wasi fie so ma fie nipa bia nkotenem ene fie ni nsi wo because fie nipa e bi ma adwene nya correct o we kra de se adwuma no mi discount no kra nko ba bia ka no kra mi twi se no kra nya hwe me bra wontimi nyam kapre hallelujah amen Zao watade a wo watogu a wo hye ne kakrakra ono na betena wo nche no wono so wontade a onhye ono no die wo de no obese yi ahye okoka pe no afrefi aka je ne se sisa asoma si time ne dodo o mema ne nyi wo krokesi wo so niam a wo yenye ana meboa ene ma wo nyenye wo ntade ade na wo nhye wo de na wo sisa niam na wo hye wo hye ahye ne pioto nyina underwear no ono so anu akopa hye wo so wo de o ka o simi sister edi ni sister anu koka pe no afrefi ana mame ana sister no no pe masem ana bibia ade meye bia no kasa na wa de wo yeye wo niam omfa enyusu na wo sister niam na wo sori a wo fa o bra niam na wo fa efie ni pa bi suba no safo ni nyina ya jejefo hallelujah amen jeti do achokomina Yohana sempetumi ense tidumi ense chimudun kunu e bo ten ayapon afi mesemu ansa na ba na senya ba mu agye di se mene no no kura mesemu se de oji obi a mesoma no no fa wosi o azo se de mene ne tu nsadidin man 19 so anu wa man 19 so etiame na Yesu ka asa no ne ho yira no huhum ne wo yira no huhum na odi adanse ese di adanse ese no kura mesemu se ka cha mo se mumu ba ko be yimi ama mumu ba ko be re be yimi ama hallelujah amen de oben ne be yiwa ma yaso obi akokum obi e information e ma zora se e information ene e de ma obi a poison obi a information obi men wa won't mean poison za zora say za eti obi a wo ben wo de at this time round no wa nye careful a obi a ben wo ebitima di ubone ene ne ani wie de ba bebre no we re odimi nyame hwe obi pe wakun a de oben wo no se wo ye adwe no nani wo sika so ne niam bi a ye disika dada mani ya obaji sika poison je ayiwe fa kogu ni nsuom me chewfie me toka ma sanya onu akokunu zora se e mission ampa no nso di pakro se nyankopon suru ni nemu a no agye no aye ho adwuma orofo pomia nhwe ye ofie ni pam opese onyini che na wotena se edi nkwamfie menya ye extra careful mesuma we no ya hweyi o jekoto aduane bra me jekoto nsuo bra me ya hweyi era na ye wom sese no ye nyini pa ni sa kristo mu no kwase me na meka no hallelujah amen ye nyini pa ni sa koto we bra me ade bia ye diko ye num de wanye careful a obo onu ma no de ne dancer for ama ne watchman mi kokruma bandisa fo anaje hwechiri mame ya na ni baby de nyama di agoro jemeso amen amen e de assembly wo Luke 12:53 no na that we say Luke 22 no can you as what Luke 22:48 okay ya jana ye pon and I watch night wo
nti ye bone ta na yakoyenim aya Luke chapter 22:48 yanko Lucas empatia aduonu mienu nchemu aye aduana nwotwe na Yesu se no se Yesu Kristo ka kasa bi e ha e de kire worum se Juda enti wo de mfiano na eyi onipa ba no ama. Hallelujah. Amen. We will catch Judas straight. Was it Judas? Enti wo de mfiano e na eyi hwan ana wo di yi onipa ba no ama. Wo di yi onipa ba no ama. Enti wo de mfiano e na eyi onipa ba no ama. Oh baby a Yesu Kristo ye yi na mane kofa ankofa bontinsu niu efie nipa ono anu hu nipa ebi kura chema no mse da bre na Judas kura say Yesu wofa Yesu wofa ebi na eka ni so nye Yesu wofa kura no a oka Yesu ho ana omu bom no mu nyankopɔ adwuma o mu ya henie no adwuma ekowi ase ahwe Yesu ko wiase a wodofo hwe mfiano Yesu Kristo say eti Judas wo de mfiano ena eyi wonipa ba no ena eyi wonipa ba no ama na wona wo ne hunu de e ba no wo de mfiano na eyi wonipa ba no ama obi o life no so o ye wise kaka kra bi ma no wayi ne sofo ama Zoda say ohunu oba bi ewo ho obebu ormo ono so wohunu lemogizi o se wan ka afiafia bi lemogini on ene Land Cruiser ne ade wayi brana ama brana wo hwenu school na wabo no ka na wayi na ma otwanabo ene odi ka achi odi fi achi ase winshira Yesu Kristo se wode mfiano ena eyi onipa ba no ama abo bebe kawa ifruntumem senan kenya asuafo no so emu bi ena ebefa ama yenya Yesu Kristo ho kwaya eka omunya bebia mfa nya Kristo da anya bone da demfa na ade se ya hwe ho yi onipa ho efie nipa yetutu samse ni nyina edem nipa so oba wo no ankasa wa no dan kukumu tio oba wono ankasa wano Samson ono ankasa ne yere Delilah ene yi ni mae Yesu Kristo ono ankasa na suafo no mu baako wo ben no ene yi ni mae Zora je Iso ono ankasa ne blood a wodi na chi Zora je Jacob ni nhira ya ne dia no ofa akoni asa so chinchim ne nsa ejeye ana odidwane ye Hallelujah. Amen. So one hwe yi a de wo ben wo no efie nipa no kwan do be fa so no ene de obeye tia wa brabo no wankasa be bonzem bere so mo ni da ho na mo Onyankopɔn tumi kan ho na otutu bibia pepepe na wo hwe hu yi a ebe de se nipa bi betimi anya ho kwai ni abedi ubone kura Jemeso amen. Amen. Elimi adesta no me nipa kura hu ba bi amete. Very important. Yes. Me nipa hu ba bi amete. Se hana mete. Obia. So that say o hwe me kira kwaya ma kira ba bi am ya sore. Simple. Ba me fie de ana ba bi am makọ ha da ya mete de. Me nipa bi ehu da. Because obey public figure and now say you can say abrabo no wo bonus o wa dwen say obema nipa nyina hu ba bi a wote a ye pe wa ibenya asesi a ana nipa nso o ye correct a o ye correct nyese me nkyere ba bi a metinti no kyese me ye papa zora se me ye no kwari gidi ni asore ba me ye ntume emfiri gidi jabugo zora se ye Kristo djuma 24/7 ye jina djuma 24/7 a ye jina mu abe pem sabri Kumase Sokoba Good Village hona mo the whole media the whole people o kan wo jewra pe e me anu bi ene me
Zora se. Sir. Mian will be enemy. Enti me kan Christo mu no kwasa ma kire o se. Dwumade bia wudie bia no mo ani na o. Na efie nipa betima ma onse si form. Efie nipa betima bo wade ya to agu. Beke kan sama kire wa wofo sa se empre ma bra no me ware oba no. We oba e kura hwe no kura we kura unika pre. Both spiritual and physical. Show me. Honest. What's it? Verse number 49. Now, one who the air what to say one who say, Evrade, Yamubo and Crantana. Zora say, yes, Chris will question Judas. Wasn't it Judas who didn't fear me, Mama? Obiti unamu nyame biachi na waji ne huni pa biama na ne nsa akosi pom. Enye jado from the last quotation Psalm 140 verse 1. 140. Psalm 140 verse number 1. Israel John. Na me o hane aduanan. What I can 40 Psalm 41:9. No be kan we na twato. Psalm 41:9. Kan yempo. Psalm 41 verse number 9. What's it? Madam for pampa. Menena to. Madam ho to ne so no. Madam for pampo a medem ho to ne so. David de ka no. Madam for pampo a medem ho to ne so no. Ah wodi maduane bi. Ya wodi maduane bie no. Mama ne 19 so atia. Ebe ne hito fe. Madam for pampo a medem ho to ne so. Obi a wone ne kɔ nakra na. Obi a wone ne share esumasem. Asem ba ya wo yi utotwene. Hey, hwe wo ye wo fie nipa ho. Fie nipa betimi adu hwamo. Efie nipa betimi ama wasere. Efie nipa ebetimi ama wadi ye. Efie nipa betimi ama wasum Kristo. Efie nipa betimi ama wonkwaje enso abo. Obi mpeso obekwa gidi kwakwa asori nyina efie nipa bi. Ne yonko bi wone nenam. Na wo hwe body ya nti wo de be ko gidi nti bebo no sa dan from tw. Na the body anese your body bi ye de ko gidi kwakwa na. Yona, you biza. I'm just you. One ni share nti wa magepa nti wa hwe body ye gina wo ya nti wo de ko gidi gogo nti bebo. Om se nkokura sorry. Yana ye no bre. Na me akokura. Me tu woni me yakokura. Yona, wo yakokura. Me yakokura kasa ala die. What the face no? Mesa akokura. Brantie kama. Zora se. Enji se wan we yi a enipa bi betimi ama wunsa sifom. Ifie nipa nye ebinom. Duye bibia bomoden se obamu oni ada ho. Na do won atu Yesu Kristo su mom. Na mfa nipa bi so ama wunpeja no nkoso ama fom. Jeme so amen. Amen. Yango Madam for pampo a me ho meto ne so. Madam for pampo a me de mo to ne so no. Na wodi maduane bie. Na wodi maduane bie no. Mama ne 19 so atia. Mama ne 19 so ade be. Wa be me tamfo. Me peni panasem. Me de ne share me yam te se me ankasa me bloody. Zora se. Obu life no so sa na no onu obi tie o. Be bia woda wona ne yonko ne da. Obi atumi ato na busi akora to atwena fa na damfo bi ade na yini bibia ene asemba ya na damfo na yina ase atwede na obi a wa life no so bia obi be boaw amodum pebeso wa brabom na obebu nipa akoro no nipa bonfo bia no eno me kan because wo mu odom a onyankopon fa nipa akoro so ede bedum wo no zia mu mianhwie hu ye na onyankopon fa obi so eye bribi man ewa brabomu a yentimi ene nipa kro nante ewo kunkun yem enkosi ase Nshage skuso de ba yango 140 ne nyempon edi arofonom me de masa me ne bana wie ene message na me de ba na very simple as that morning now
hwe wo ye ofie nipa ho efie nipa gu ahodo obi a wo ben wo bia e ye fie nipa obi a wonim wo life kakra wonim nchom kakra wo ye fie nipa obi pe komo mo bi ene adeade enso onya moada edin se ye nwa we na wo de wo kai koma no obi twa ase no we na ade ne kwoto adwuma woni obegu no nsem sa nsem basa kan ne mpomenu ya Israel adwuma number wa hane aduana don do abo ha awradi mi firo nipa boni nsem enti David bomb pa no transcend no so no awradi yimi firi nipa boni fo nsem bom ho ba barema bodufo ho bom ho ban firi bema bodufo ho wona wadwena kuma mu bone wona wadwene de yi akoma mu bone hallelujah amen ye onipa bi wo ho no mu a omoti asase we so a bone no mo dwene e wo wo no makoma mu mo dwene akoma mu bone ene sese enu na ewuru wiase akoma mu bone da nyina waka woko akoma mu bone e ka no nko nankere ni megu ase zora se obu okro timi head afro ba life so obehwe ni page na so na no obehwe ade na benya onfa na kuma ntagire se evangelist adwuma wo ye no akraje beba mu obehwe the number of people a omugina na life so bone e wona kumem because any ono na eye nti ono ka no ko na nke bia ba so na nke bia nipa wan bi no mu nipa ba ko petua so e no kura na ebia me kinkan ni yona e de bia ehwe ana me yere na ehwe na nke wanya bi ka se na no din nyina nipa ba ko petua so on nipa etrima ben e ka no ko na nke adwuma no kura na bibia to no na bi yesese na ato no wo ho asem na meka wakoyesi meme ho asem na meka ye nyina an wakoyesi na nke na ni age na group asa wo dwene bone fo obi e wako ne bemu e faso bemu wala ifo so ado ni ti ho mama wala ifo so mi ti ho mama ze minimi de bakura wo ye sha o tu abegyina so wala ifo so ameti ho mama wala ifo so na o ameti ho mama wala ifo so ameti ho mama wala ifo so ameti ho mama enti ere dwumade no nyina eba na wiye quotation mama quotation waka someone ozai da nyina waka woko wose da nyina waka woko wose won tetere ma no se wo shase bi mo ozai
Verse number 1. Everybody me free ni paboni nsem. David say me free ni paboni fo nsem. Bomo ban barima bodu fo ho. Bomo ban free barima bodu fo ho. Wana wadwene akoma mu bone. Wana wadwene akoma mu bone. Dan nyina waka okon. Dan nyina waka okon. Wose won tetema no so wo. Wose won tetema se wo. Awuti abro won sia no. Awuti abro e wo won mo sia no. Awurade hwe bi free opone fo nsem. Hallelujah. Amen. It's not David. Bompa ya kire Onyankopon. Se wonye ne free atafo ne atamfo ensem. Sera be ya obetimi ene Onyankopon anante ama asudwiaba. Yango Awurade hwemisu free obonefo nsem. Hwemisu free obonefo nsem. Bomo ban barima bodu fro. Bomo ban free barima bodu fro. Na wabo wontimu poso besuma na mo atwe. Wabo wontimu poso be de be. Besuma na mo atwe. Eti onipa bi wo hono ma omo benben ye ne a. Omo tirima dwen no enye papa. Ono be ko, ono be ba, ono be sere. Bet na ni tirima dwen no. Enye papa. Hallelujah. Amen. Yete da choko. Ahantan for the fidie ne homa to ho ma me. Ahantan for ere. Omo di fidie ne homa. Omo di fidie ne homa. Ene homa. Ato ho ma me. It is a one careful. Na o mistake se kinkrei na okoto omo fidie mu a homa na chekere wa untimi ne hu biem. Wasum nsema kwanchen. Wasum de be yi. Nsema kwanchen. Eye fidie. Sa. Wasum ya pa. Nti fidie na kurase. Sa. Eno na se wonam fum kwaya yetimi ahomam eyi no wira no. Ayi no bridge bojo se no. E kasi ani sei. E bone posa wo kwanim. Ye ne yiwa. Nti osuja na oso ne ma na wa hwe so na ye pa abon se a well now da fum krikra. Guto dwanim nyina timi wa wai. It is a one careful nipa wo ben wo no. Obetime sum fidie kitua bi. Zora say other last na make a say a life okura ye kura no enye obi a ne baso a obaso si obetie Onyankopon asemu obo no obase oba behwese evangelist ebi obeka kasa bi na yenya ho kwai nya sonumu abegu nanim ase a obo no ne dwumadi a wodi a no otachire no record Zora say but Kristo nti enya de so benya kwai obu okro timi ye screenshot me wo live no so na ye screenshot to e show wo me ha yes we ye screenshot wo phone so a e show wo me ha me hunu e reflect wo me phone ani ma me hunu ha obeka na na akwai phone be no yusu e reflect na no man kan jero yes obi a otimi ye screenshot e flash wo me ha ma me hu enti ene ma asema me de baaye no metudi se hwe yi ewo efie de pa ho efie de pa gu awodo enye obusuani nko a na momono global obi a wo ben obi a no extra careful na berifo se abobeka wa efrutuma Yesu Kristo ni kroma ankasa akọ preachi alifte Christ ewo ho kura no obubu na bam kika nsem to ne so ese na nimu nyam ebunu jase atantan de bekura ti wantimi anye de sese woye yare toto ya brabo ma sa na ekoso enamfom yemu asori fi kura evangeli enso ko ba bia yeso so ama jese enya sengetua hallelujah amen sana brabo ne ti bere so mo ani da ho na ye careful e woni pa ho a Ewurade adu beduru akire na bone nso unkutu bi muda na nkonkro no abekoso wadi wanim ama odwumade bia na esese o ma fie ni pa hu ne bebre na etoto ni ma pepepe na fa Kristo honhom a eche nso ode adom ye nyina no fa nante bobra na Kristo pia ye nyankwaje bompae adofo no mpam che bompae osoro ni asasi reda wasempempenzo ade abeduru na makwa David so abegu aba no se pa ucho se ma sam ne ntina akoma bia mu na se de da kwaso na wakwa to cheche na de wosi yankura hintasem nti yesrew
Say ye be anwa ye hintasem bia ato abonte ma se efie tumi bi abonzu tumi bi be gyina so e de akoati abrabo a yesre pa ocho na de bone achesia no kwan nsempe achie no ma anya dansidie ne nhye odian monyam otumi nti be din kunim ne nhye odian monyam da amen. Amen. God bless you. You know. Amen. That offering you God bless you all. Akura. Yeah, Minua. Akura. Asumbi. Amino na pum to say Minua. Boko na so e. Kristo Yesu adom bako. Ayi anen no bi se men kanjo se yana owie preaching na quotations no aya no abobo so ama o se de be ya o betimi atro na ebri bi do a metimi asua na me se bebo amane ni Me ba che yo me da se bebre me da se pa Nyankopon sha ye fa ene quotation topic no as if you hu yi e wo fie ni pa on the first quotation no ye yi free fatwa na me hwe ni ye ye yi free Mark chapter 6 verse number 1. First quotation no Abigail Oba Power say I enjoyed everything a word from you. God bless you. God bless you too, madam, for God richly bless you. Our first quotation was Mark chapter 6 verse number 1. Mark chapter 6 verse number 1. And then your second reading is also a 2 Samuel chapter 15 verse number 31. 2 Samuel chapter 15 verse number 31. Ahithophel. Anna your third reading. And so Luke chapter 22 verse number 48. Judas Edem Fiano ene yi Kristo emae. Ba kokra de yanka Luke 12:53. Oso onipa be sori atia ne yonko. If you for be any tamfo. Luke chapter 12 verse number 53. Breninti ena eno mama ya anken kan chirim ewo ho. Ena afi ye ba Psalm 41 verse number 9. Psalm 41 verse number 9. Or say the odi meduane bienu one na ama ne nantin so atia me. Enti eno so yekuti ana John chapter 13 verse number 8. John 13:18. Sorry, John chapter 13 verse number 18. And then so Judas ho asem eno kan ho Yesu Kristo na share san kom no. Ana de twa to okra Psalm 140 verse number 1. David ko bom pa esre Onyankopon se oma nanimunyam na di na atamfo